Dua nkwata asɛm. Wɔn yɛ yie wie na wɔn ka ase bibi abɔkɔ na kɔn de bae hɔ. Na ntam no esi me nua pɛn so 2013 ɛna ɛka kyerɛ wɔn sɛ aba ɔhene hɔ. Nti yɛn tena ase ne ɛne wɔn ka ɛnyɛ yi. Twa ne nan na mmom ɔde ayi pa ato ne papa yi. Okay. Ɔba bɛkyerɛkyerɛ. Ɔdɔ ɔdo sɛ ne ba fɔ sɛ ɔse dua nkwanta asɛm ade bɛ bɔ ba ɔka no kra akyi no na sɛbi ɔkɔ no kra akyi no na ahema asɛm no ɔkɔyɛ mmienu nti ɔkɔ no kra akyi no sɛ obi anyɛ no ɔhema na enu ba ne nsi na sumdwem ewi a ɔbɛka efi asɛm ɛma sɛ biribi adwo ɛno na ade hyɛ nso aba ne ɛba n'anim sɛ waka asɛm dada adom egu ɔhene no so na abaafoɔ no adɔm ebire baeɛ no ɛsɛ ɔfrɛ wɔn bɔ wɔn anim wɔn wɔn akyɛ bɛyɛ sɛ wɔn nkɔ wɔn pim ɛnyɛ amanneɛ kwan so ɛba sɛ wɔn anim na ɛsɛ ɛba ɛba wɔn baafo anim a na wɔn ntam korɔ na wɔn bɛ ti ntam korɔ wɔn akyerɛ wo ti ntam korɔ kyerɛ wo wie a na sɛ sɛ wɔpɛ sɛbi afa no a apɔ wɔn nyinaa aba na wɔtie mu na sɛ wɔn kɔ tie ɛhɔ nom asa nta kɛseɛ wɔakyɛ a mɛti kɔ pim sɛ mo hyɛ no nso ɛne nta kɛseɛ kyerɛ na ɔda ano no ɛna sɛ ba sɛ wɔfrɛ wɔn na ɛboa wɔn anim wɔkyɛ a mɛti kɔ ka ɛkɔ pɛ kyɛ otumfoɔ nta kɛseɛ wɔ baabi a ɛnyɛ amanneɛ mo hyɛ no nso nti panyin no a ɔsɛ ɔka ntam ɔsɛ ne nan atwa na ne nua no ɔma ne tumi sɛ ɔdɔm bɛgyina hɔ nom ɔdɔm ma. Ɔsɛ ɔsɛ ɔka guade hyia kwan bɛyɛ so a ɔmo wɔ ha sese yi. Ewura Badaroma adehyeɛ no yɛyɛ akuo mmienu. Deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa no na yɛka ntam no guu so sɛ ɔnyɛ dehyeɛ a wɔn na saa bere yi wɔn di nkwanta akonnwa no hene ne hemaa no. Ɔne yɛka ntam gu wɔn mmienu so. Deɛ edi kan no, Ewura Adaworoma n'anim ha yi ara ɛna yɛbɛka ne ntam eguu nkwanta hemaa no so ɛwɔ ha. Ɛna yɛwura ka kyerɛ yɛ sɛ bɛrima no na ɛde ɔbaa yi esii akonnwa so. Ɛna watu no na baa no de no aba ha sɛ watu no. Ɛno nti ɛnyɛ ɛno asɛm ɛna ɔreka ɛna wɔ ha. Ɛna yɛkɔɔ dua nkwanta. Nti yɛkɔɔ dua nkwanta no, ɛna yɛkɔnyaa bɛrima no amu. Ɛna yɛkaa ntam no guu no so. Ɔno nso yɛkaeɛ no, wantumi amfa ammɔ so. Ɛna yɛbaa kontire ɛbɛbɔɔ wɔn amanneɛ. Yɛbɛbɔɔ wɔn amanneɛ no, wɔn asoma abɔfoɔ ama wɔn akɔ hɔ mprɛ nnan. Mprɛ nnan no, yɛante ho mmuaeɛ biara. Ɛna wɔwu ansa na wɔba bɛwuo no, yɛbaeɛ wɔn kontire. Wɔwuiɛ no so ara ɛna yɛsan bɛbɔɔ kontire amanneɛ sɛ nana no a wɔwuo no, yɛwura ntam ɛwɔ mu. Nti sɛ bɛbɛyɛ anka yɛbɛhwɛ ntam no na yɛaka ho asɛm ansa na bi a yɛsi. Ɛno nso so wɔn bɔ no ara ammɔ. Yɛwura Gyinabi, ɔkɔɔ hɔ mpiri biara sɛ wɔn mmra na nka yɛne wɔn nhyia wɔ baafoɔ no mu anim na yɛnkyerɛ mu anaa wɔn ntum sɛ biribi saa wɔ hɔ. Ɛnso wɔn bɔ no ara wɔn ama. Nti yɛhwɛɛ no ara ne kyerɛ sɛ ɛyɛ ama yɛasɛm no afɛ ɛna yɛfaa kwan so yɛɛ petition ɛde baa yɛwura anim ha sɛ sei na dua nkwanta adehyesɛm no teɛ. Yɛaka ntam agu ɔhene ne hemaa no nyinaa so. Wɔn antumi amfa ammɔ so. Mfeɛ 15 ɛna yɛ yɛanka ho hwee. Yɛbɛsrɛ yɛwura sɛ ɔmmrɛ mu na wɔbɛhwehwɛ mu. Saa na. Kontire ɔbɛ ɛɛ ɔdɔ bɛ bu so wɔ ha. Woka ho sɛ abusua baako nti yɛgya wɔ abusua panyin na ba wo ne no nyinaa mo de bɔ so a wɔn na de bɔ so a na wɔn na ɛka mo. Fɛfide fɛ nipa fide ma wɔn a fɛn apɛgye yɔrɔ saa no fɛn okay. Otumfoɔ akyea me Wadaroma. Na n'afiri mu a yɛyɛ ntotoeɛ nyinaa wieeɛ no, saa berɛ no deɛ, me na menim sɛ ɔse Nana Yeboah Jonathan, me nua no, ɔno na ɛyɛ abusuapanyin. Nti yɛwura kaa sɛ dua nkwanta asɛm wɔbɛka na owie a yɛkɔyɛ nkonnwasɛm aka. Yɛkɔɛ deɛ ɛtee ara ne sɛ Nana Yeboah Jonathan sɛ wɔsi dua nkwanta gu. Nana ɛnyɛ hɔ ɛnyɛ hɔ yɛsrɛ wo sɛ deɛ aba yɛwura nta kɛseɛ asi meboa ɛna yɛwura bisa akɔbi ne sɛ hwan na nana ate aseɛ ɔde sei abusuapanyin panyin ɛna yɛwura ase sɛ sei ntoma si sɛ sɛbi mo nyinaa sɛ mo nyɛ adeɛ ase nti wɔn no wɔde abɔ so na mo nyinaa mo ahwɛ aka asɛm no anaasɛ mo yɛ dede. Mepaakyɛw ntam no, me deɛ papa no a sɛbi yɛtwa ne nan no, Ɔbaa yɛn wura anim ha sɛ ɔbɛka ntam agu me so. Ɛna Akyeame amma no kwan, enti ɔkɔe. Me deɛ, ɔnkaa ntam biara nguu me so. Seesei aba sɛ ntam Na asi. mate sɛ yɛse waka ntam no agu Nana so. Ɛndeɛ, mennim sɛdeɛ ɛyɛeɛ, mennim ho hwee. Saa berɛ no, na abusua panin no wɔ hɔ, enti ebia ɔno na ɛbɛtumi aka mu asɛm a, mennim ho hwee. Awurade, sɛ yɛreka panin ate ne ntam no, na wɔde wɔn ate na wɔn ansa wɔde abɔ so. Na wɔpanin no, wɔ wo din. Yɛfrɛ me Agyenim Boateng. A wofiri hefa? Mefi Tetetem abusua. Ɛwɔ hene? Ɛwɔ Duayaw Nkwanta. Dɛn asɛm na mogyina abusua anim aka? Deɛ yɛgyina abusua anim aka ne sɛ, yɛka yɛwura ntam wɔ ha. Sese ka, sese ka. Sese a yɛgyina ha ɛka kyerɛ Nana Yeboah Jonathan ɛne Nana Mfodwo Abrago sɛ ɛsrɛ Otumfoɔ Ntankɛseɛ ka Ntankɛseɛ sɛ wɔn nyɛ bogya. Ɛwɔ henefa? Ɛwɔ dua nkwanta akonnwa ho. Na mo hɔ na ɛyɛ bogya? Tetetem abusua ɛna ɛyɛ adehyeɛ no ankasa. Ade bebree yɛ sɛ na ɛde ama Jonathan. Sɔfo mate. Ɛni deɛ na sɛ papa nyɛ ma de bɔbɔ soɔ. Ɔhene kyerɛ me. Otumfoɔ akyea me. Mesrɛ me wura ntam kɛseɛ, meka ntam kɛseɛ sɛ, ɛyɛ tɛtrɛtɛ mfuo yi, yɛne wɔn nyinaa na ɛbɛkyekyere dua nkwanta, nanso nananom anom abosom gu wɔn so, enti akonnwa deɛ, ɛfiri tete, wɔn nni bi, ɛho nkrataa nyinaa wɔ hɔ, enti mede bɔ so sɛ akonnwa no, wɔn di bi a, ɛnyɛ yie. Yɛn ne adehye a yɛaka akyire a yɛdi dua nkwanta akonnwa. Nsuo gu sɛdeɛ nsuo ta wɔn bɛgyina wɔn aso deɛ no so anaasɛ wɔn bɛtɔ. Nyɛ nana ahema deɛ no aso. So nyɛ nana ahema deɛ no aso bi. So. Kasa kasa yɛwura kasa kasa. Saa na ɔka gu. Ana báyìí ma wɔka asɛm bi sisi a sɛ kyekyeregyefo yi wo ne wo nananom nyinaa na sɛbe ɛba bɛkyekyereeɛ ɛna biribi nti ɛna ɔmo sɛ ɔgu ɔmo so na meyɛ hu sɛ na ɔmo yɛ adeɛ baako ɛna yɛn ɔmo sɛ ɔgu ɔmo so anaasɛ na ɔmo nyɛ adeɛ baako. Ne yɛ ne ɔmo yɛ adeɛ baako na abosom no. Nana baako asefoɔ. Ne nana baako nana mfowia enti yɛkɔ nwa no sese ɔmo nni saa na ayɛ. Fama panyin no meyɛ sɛ ɔnka no ɔnka ne yie nti. Wɔn de sɛ wɔn de bɔ so no yie sɛ ɛsɛ emu da hɔ. Wɔse ampa na mo nyinaa moyɛ adeɛ baako na na baako asefoɔ ɛna ɛyɛ sɛdeɛ na ɔwoso gu mo so. Ɛsɛ wɔfa yɛ sɛ na moyɛ baako ebi nti na yɛate mo firi akonnwa no ho. Ɛte sɛ a meyɛ hunu na yɛhunu Deva ntam no yie. Deva Adaworoma, deɛ ɔka no ɛnyɛ nokorɛ. Yɛyɛ Nana ɛne Nana. Nyarko de Nyame ɛna ɔbaeɛ ɔbɛwoo mma mmienu. Mma. Ɛwɔ kuro. Sɛ wo ne na mo nyɛ na mo nyɛ baako. Ɛnyɛ daabi na yɛnyɛ baako. Mfie bebree. Nti mpatwa no yɛ hu sɛ na mo nyɛ baako no yɛ hu. Tuma wɔn ara. Mesrɛ yɛwura ntam kɛseɛ ka ntam kɛseɛ sɛ asɛm no a ɔka no sɛ na wɔn ne yɛ yɛ baako no ɛnyɛ nokorɛ. Yɛne wɔn nyɛ baako. Mɛma so ate ne nyinaa. Ɛna ɔde bɛduru. Ɛte sɛ sɛ wɔn nyɛ baako. Wɔn nana nko na wɔn nso nana nko. Ɔde bɛduru. Ɛduru hɔ a, Yo. ɔso ɔkyerɛ abusuadua mu a ɛkyerɛ sɛ wɔn nka wɔn ho. Yo. Na ɔhema ɔhene yɛ so sɛ ɛduru hɔ a, Yo. ɔso ɔkyerɛ mi wɔn nso wɔn yɛ adekorɔ na adekorɔ nti a yɛte wɔn mu so ɔso ɔtumi kyerɛ mi ehu. Yo. Na asomdue ba wɔ hɔ. Sɛ panyin edu hɔ nom a, ɛsɛ wɔkyerɛ mu sɛ nti a sɛ wɔn ka wɔn ho. Na wɔn sɛ mo na mo na ɛde akonnwa no baeɛ. Ɛna ɔhene nso so, ɔsɛ ɔsɔ wo tiri mu sɛ, Sɛ nti a wosɛ ma meyɛ baako no, medi akyi wo firi ho no, wotwa wo sɛ dua mu, na sɛ mede nyinaa mu da hɔ, na danseɛ ba mu. Na Na adekodeɛ nti a yɛte wo firi ho no nyinaa woka, na sɛ mede mu da hɔ. Sɛ na asomdwie mmra, na afa asomdwie ntra ɛhɔ nom. Ɔsɛ wɔka woka sɛ obi sɛ okosi hene, obiara ntumi nkosi hene wɔ hɔ. Akwamu yɛ. Akwamu. Mo na mo hwɛ akyire. Yom. Mo na mo hwɛ akyire. Yɛ ma mo yɛ tumi edu wɔn kosi ne gye ti ewie nsɛm ne nyinaa ansa. Ɔsɛ mo na mo hwɛ akyire, wo ne mpanyinfoɔ na mo hwɛ akyire. Tumi biara ni hɔ nom a sɛbe yɛ wura adabɔ bi sɛ kosi na hɔ. Ne sɛ kaa sɛ ne nyinaa ewie, ewie no mu da hɔ, ne fie siesie bɛ wie a, ɛdi tumi ma no sɛ obeyi nipa mmerɛ mo no. Afei mo di na efiri hɔ, na asomdwe aba. Ɔsi ahema mmienu deɛ, ewie a bɛtɛfa nto nkyɛn, ewie a na ɛno ɛhwɛ aka ho asɛm. Tí wọ́n yɛ sɛ dɛ kyɛw de bi ansa ɔdɔm. Báfo mo kyɛw de bi. Báfo ɛsɛ dɛ ba okutu fa kɔtena ase.